Nyame adom, biribi abɔkɔ na mo nso ɛ? Nyame adom. Awa a anwummerɛ yi yɛbutu ma nhyia fi kɛseɛ mu. Wowɔ he sisi awa a na dɛn koraa na ɛde wakɔ pie hɔ? Dabi sɛ nɔɔma ayi wɔ na. Hello. Dimonza. Yeah, hello. Ya, yɛtie wo. Mese wowɔ he sisi a na dɛn na ɛde wakɔ pie hɔ? Bɔ meda ase. Esia na mefiri ɛka sɛ me ankasa me late coach, Coach Sabuto, me fie anaasɛ baabi a ɔne ne wife ɛte ɛwɔ Opokuware School mu hɔ. Nti currently hɔ na ɛwɔ. Dimonza, yɛ ɛyɛ dɛn? Coach na ɔyare dɛn na ɛyɛ no a anwummerɛ yɛante asɛm den? Well, sɛnea nyinaa anim no, the late Coach Sabuto na currently ɔyɛ the head coach of King Faisal. Na ɔbaayɛ this month ya na ɔbaayɛ. Ɔbaayɛ nso, Nyame yɛ adom ma the three league matches a ɔde King Faisal team bɔɔl no, yɛtumi win ne nyinaa. Akyen bɛyɛ 2 weeks nie, ɔyare kakra ɔpem soɔ ɛma ne kɔ hospital. Nti ɛma na ɔnyɛ consistent in terms of coming to training. Na ebi wɔ ba training, ebi wɔ nso a yɛ matches no deɛ, ne nyinaa otumi ɛyɛ present ɛwɔ hɔnom. Nti na mɛka sɛ ne ho mfa no ɛma ne kɔ hospital, doctors ɛhwɛ no, but ɛnyɛ yare a memfa sɛ ɛkaa no ɛtoo hɔ. Nti na ɔtumi de ba training, ɔtumi de ba matches. Nti last Saturday yɛkɔ Takwa ne Rose Park akɔbɔ, ɛna decide sɛ ka ɔnrest na yɛnkɔ match no mmra. Nti yɛkɔ baeɛ ɛnora so, the late Coach Tactical Sabuto ɛba training, ɛbɛ make sure sɛ biribi akɔ so wɔ training. Ɛna anɔpɛ yi me ne ne kasaeɛ ɛma awia yi kora around bɛyɛ 1:30 nso me ne no ɛkasaeɛ a ɔkyɛm so sɛ deɛ Nyame adom ne ho yɛ. Nti ɔhwɛ anim sɛ even ka ɔkyena koraa wobɛtumi aba training na waba abɛdi train. Nti around bɛyɛ 4:30 ɛna mete sɛ Coach Tactical Sabuto wayɛ Nyame deɛ, wɔfiri mu. Nti na kyerɛ sɛ na ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛtumi ɛyɛ course kakra, yɛfrɛfrɛ yɛfrɛ no, yɛn nso yɛte sɛ yɛ nokorɛ biribi sɛ yɛsi ɛne yɛsɛ daabi, ɛwɔ sɛ yɛba na yɛbɛ yɛankasa yɛde yɛni bɛhu anaasɛ bia yɛbɛn abusuafoɔ na yɛhu sɛneɛ ɛkɔ. Nti anwummerɛ na yɛba a ne residence a ɛwɔ Pokuare, hu sɛ na ɔne saa sports master for Opokuare School. Nti ɛnokorɛ yɛbɛduru na abusuafoɔ wɔ hɔ. Yɛbusaa mu a, ɔmo sɛ ampa, nsɛm a yɛtie no ɛnokorɛ, coach sɛbi wayɛ Nyame dea. Nti mote yɛ a, saa na ɛtie. Awa wei deɛ, yɛbɛma yɛn nyinaa yɛn ho die na yɛahyɛ yɛn nyinaa yɛn ho den. Mokɔɔɛ no, abusua no de nhyehyɛeɛ bi atom anim do early days yet deɛ, but ɔmo de nhyehyɛeɛ bi atom anim. Ya, sisi adeɛ abusuafoɔ no ɛɛka no ɛne sɛ ɔmo nso afei na adeɛ no esi. Nti no abusuafoɔ bɛtena ase na ɔmo nso atoato ase deɛ wɔm biara no. Nyame adom, ɔkyena no pa ɔmo bɛma King Faisal as a team yɛn nso yɛwɔ nhyehyɛeɛ ɛwɔ sɛ bɛyɛ nso yɛde bɛto the club president, owner and founder of King Faisal, Alhaji Abdul Karim Grusah. Na afei as a club nso, yɛn nso yɛhu nhyehyɛeɛ a yɛbɛyɛ ɛde aboa yɛ late coach. Nti for now deɛ, mpanyinfoɔ mmaa yɛn si nhyehyɛeɛ bi a ɛwɔ. Nti enu ɔkyena no pa deɛ ɛwɔ bia no, ɔmbɛma yɛ aso ate. Na awa, coach ofiri he? Ne kurom ankasa ne he? For now no, me nhyɛ me nim deɛ ho sɛ yankɔ abusua fie nso, ne residence bi ɔno ate, ɔne ne wife ɛne ne mma ɛte na yɛkɔɔ. Nti yɛnya kwan ɛmmusabusa na meyɛ sure sɛ ɛnuru ɔkyena no, information ɛwɔ, details ɛwɔ bia ne busuafoɔ no ɛbɛma yɛaso ate. Na coach ne mma no na ɔmo yɛ sɛn? Ne mma no yɛwɔ hɔ koraa, mehu sɛ baako a ɔwɔ university, menim sɛ baako ɛwɔ KNUST. Anwummerɛ yi ano ɔno nso free school mu ɛbaa fie. Coach baa ɛm sɛ adwuma no nti sɛ ɔbaa no na nneɛma mu ayɛ den de ama yɛ. Nti for bɛyɛ one month ne ɔbaa deɛ, adwuma nko ara na nyinaa yɛ concentration ɛwɔ so. Nti yɛn nya kwan ne no ɛndi nkɔmmɔ, ɛnhu ne family sɛ bi a mmaa sɛn na ɔwɔ ne personal ɛnim ne na ɛndi ho nkɔmmɔ, but menim sɛ ne ba baa baako a Dimonza, yɛbɛgya wo na sɛdeɛ woka no, Nyame bɔ ɔkyena no, deɛ ɛbɛsi biara no yɛbɛfrɛ wo, no afei yɛn nso yɛahu nhyehyɛeɛ a abusua no nso de ato akwan mu. Ante, nua, meda. Okay, awa Dimonza ɛyɛ King Faisal Bobokuo no kasamafo, ɛna yɛne no akɔ.